Yen ejapa yeda wase Onyankopɔn twedi ampɔn ayeye nka wudin na asenka wudin entontom ka wudin yeda wase sɛ wohwɛ yɛn so ɛma na wɔtwe akɔ asan ba betu ebiem ayeye nka wudin daa Awurade yeda wase na afei yɛsa srɛ bɔne fafiri Papa ya bɔne atia ɔsoro ne w'anim enke mpo ke yɛmfata sɛ yɛbɛbutu anim ha no srɛ wo adesrɛdeɛ de adanseɛ nso brɛw nanso Onyankopɔn a wosan Calvary ne so no wodi wo mogya de hyɛ ne te yɛn ho Awurade anim sɛ anɔpɛ wate yɛn ho nti yɛsɛ sɛ hyira yɛ daa na fa yɛn mfonsoɔ ne yɛn fie nyinaa afiri yɛn na ka yɛn ho Awurade Papa yɛn no su saa mmere mi butua nom sɛ ɛde yɛn asafo ɛma nyinaa hyɛ wo nsa Awurade na wɔtwe mmienu nyinaa yɛ ka wo ho nsɛm yɛ kyerɛkyerɛ ho nsɛm Papa Yesu Kayamuada yɛde akasafoɔ ɔmo edi anim nyinaa so hyɛ wo nsa Papa Yesu yɛsrɛ sɛ ɔmo a yɛn invite ɔmo ama babi nyinaa so hyɛ wo nsa Papa saa mmere na mede ɔmo a yɛbutua nyinaa obia dadwen ne haw ɛba w'anim Papa Yesu ebi deɛ yɛ nkratasɛm ebi deɛ yɛ awaresɛm ebi deɛ yɛ mateteɛ nsɛm Awurade ka yɛn ho daa Papa saa mmere yɛpagya youth yi so ba w'anim Awurade youth yi ne asɔre daakye nti yɛsrɛ ka wɔn ho Awurade deɛ ɔmo go through bia Papa Yesu fa ho nsa to ɔmo so Awurade ɔmo koto no ɔmo frɛ wɔ Papa yɛ agye ɔmo so ma yɛn Awurade baabi ɔmo nam bia Papa mo ɔmo look different ɔmo nyɛ sonko ɛnkyɛ mmɔfra nyinara Papa yɛde ayarefoɔ nso ba w'anim Awurade Papa Yesu yɛde ɔsɔfo maame egyina ama ayarefoɔ nyinaa sɛ ɔbɛsa obiara yareɛ na abɛka obiara ho saa mmere nso so ne yɛde ɔkasamafoɔ ɛhyɛ wɔn nsa Papa w'anim wɔyɛ abɔfra ti Papa Yesu ɔsɔre no gyina no ɔkasa kyerɛ ya Awurade ma yɛnte wo Nyankopɔn wɔ ne mɛmɛ yɛnte Isaac ne yɛnim sɛ wo bɛyɛ Awurade yɛnim sɛ wo bɛyɛ yɛda wase yɛyi wayɛ yɛkamfo ɛwɔ wo dɔba Yesu Kristo din mu nti amen For Mama, happy Sabbath. And you drew your tithe and offering so. I can cancel my ibijina so near the your tithe and you been 2 Corinthians chapter 9, verses 6. And I read, but this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Amen. I may kaya who say you need to know where you are, so etia true Adventist giving.
Abra, a deacon, a deaconess, a saber, and a message in a best sorry near Bompire. Uncle a banker say, a dominera doing more Marcos that was it. What if I fell away my young, what shall you muscle? And doing more, and I'm so what's some to me, and what's some my chair say, a merson, you might be a tight near offering, or my GD ever be. Yes, so say, and we share in our mamma sanka. You know what Jumamu how, for no how in our straw say ready. Doing with you, sure and go so. My enter one kind and any day in our years to do. Amen. Sowing seeds of kindness, sowing in the noontime, waiting for the harvest, and the river and the fish shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves.
Happy Sabbath, Church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week is lesson 12, and the title for this lesson is God's Gentle Whisper. To give us our opening prayer, I will call on Brian. Thank you, God, that we had this day, and I hope nothing bad happened to any of us or any of those who were living, and I hope everybody has eternal life forever. Amen. Amen. This week's memory verse was taken from Isaiah chapter 30, verse 21, and it says, "Your ears will hear a voice saying, 'This is the way, walk in it.' Amen." The message for this lesson is, "I will listen to God's gentle whisper." Amen. The song we will be singing is, "I Am Happy Today." Amen. I'm happy today.
Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is God's Gentle Whisper. The memory verse is Isaiah 30, verse 21. It says, "Your ears will hear a voice saying, 'This is the way, walk in it.'" Today's message is, I will listen to God's gentle whisper. One night, Glenda was alone in her bedroom trying to go to sleep. Every shadow seemed to move. She felt afraid. Then her mother came into the room. Her gentle voice helped Glenda calm down. A long time ago, God's prophet Elijah became frightened too. Then God spoke to him in a quiet voice. Elijah was running for his life. King Ahab's wife, the wicked Queen Jezebel, was trying to kill him. Elijah was so scared that he had forgotten all the wonderful things God had done for him. He had forgotten that God could protect him from the wicked queen. Instead, for 40 days, he ran hundreds of miles into the desert. Finally, he came to Mount Horeb. There, he hid in a cave. "What are you doing here?" God asked him. You can tell Elijah felt sorry for himself by the way he answered God. "I have worked very hard for you, Lord," he said. "The Israelites have rejected you. They have broken down your altars and killed your prophets. I am the only one left, and now they are trying to kill me too." Elijah was telling God, "I worked hard for you, and see how tired and discouraged I feel?" So God replied, "Go stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord is about to pass by." This was God's way of saying, "Elijah, come here. I want to talk to you." Elijah did as God said. Then a great wind tore through the mountains and shattered the rocks. But Elijah didn't get up because he didn't hear God's voice in the wind. God was not in the strong wind. Next, an earthquake shook the mountain, but Elijah still didn't get up. He didn't hear God in the earthquake. After the earthquake, a terrible fire swept by. But still, Elijah didn't hear God's voice. God was not in the wind, the earthquake, or the fire. After all those powerful forces of nature, a gentle whisper came. Some Bible translations call it a still small voice. And in that gentle whisper, Elijah recognized God's voice. He pulled his coat over his face. Then he stood at the cave entrance to listen to God. Again, God asked Elijah the same question. "What are you doing here?" And Elijah gave his same "poor me" answer. God wasn't angry at Elijah for giving up and running away. God wasn't angry because Elijah forgot to trust him. God's gentle whisper spoke of God's love. God loved Elijah even when he felt sorry for himself. Gently, God encouraged the tired prophet. Then he sent him back to work, and God assured Elijah that he was not alone, for he wasn't. For God still had 7,000 faithful worshipers in Israel. This podcast is read by Fernita Buddy for Gracelink. Amen. Now I'll call on Miss Bud to give us our closing prayer. Asana mispa bebo mpaye no. Next week ye 13th Sabbath. Ye the memory verse na mankwala ni nyina ye sremo. Parents, we want you to be here on time. Sebeya jumedie ni bekoso. Oben nye bia hume batie di ama enkore ni nyina edamase.
Dear God, thank you for all the things you've done for us. Thank you for protecting us. Please bless everybody. In the name of Jesus, I pray. Amen.
Every beyedo, Ajikwanu Bosheni, every beyedo, Ajikwanu Bosheni, so one mu. Oye no Kwafune Bosheti Mbo, Ajikwanu Bosheni, every beyedo, Ajikwanu Bosheni, every beyedo, Ajikwanu Bosheni, Jobe Sanaba. Oye no Kwafune Bosheti Mbo, Ajikwanu Bosheni, every beyedo. Ajikwanu Bosheni, every beyedo, Ajikwanu Bosheni, Surufie, Oye no Kwafune Bosheti Mbo, Ajikwanu Bosheni, every beyede, every beyede, every beyedo. Yebeshe ahi chofefe bi. Ketewa bi di yenua bema Francis Edu Botwe a oye Perena papa ewa ha. Amen.
na waba no obehia sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ama no. Sɛ na ehia sɛ yɛbɔ mpaeɛ ma no. Nti mpakyɛw Panyin Francis, unu abusua no mommra anim ha ma yɛn. Ɛne Perina. Yɛda wase Nyankopɔn. Yɛda wase sɛ wahwɛ yɛnua panyin Francis Adu Botwe ne n'abusua so. Yɛda wase deɛ wayɛ yɛba Perina. Sɛ da biara woka no ho bɔ no ho ban na yɛhyia biara yɛhu no. Yɛda wase sɛ wo nsa ɛda so kuta abusua yi. Yɛgyae abusua yi hyɛ wo nsa kwan soronko so. Wadaroma mmerɛ a yɛwɔ mpaebɔ mu yi yɛayɛ ready ɛbɔ mpaeɛ anɔpa ne anwummerɛ na deɛ yɛbusa biara no woyɛ ma yɛn. Nti saa bere mpaebɔ mu yi na yɛgyae abusua yi hyɛ wo nsa kwan soronko so. Yɛn nyinaa yɛbɛsɛbɛsi ano yɛaka yɛn akoma ne yɛn adwene abom ɛrebɔ mpaeɛ srɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ titiri ne abusua yi. Fa wo nan si deɛ kron hwie nhyira nsuo gu wɔn so ma yɛn. Na biribi biara abusua yi ehia mpaeɛ biara a wɔn ɛrebɔ wadaroma sɛ ɛde anuonyam hyɛ ma wo nko a yɛma wɔn yɛma yɛn na yɛmfa anaseɛ ɛma wo. Yɛnim sɛ ɔbɛyɛ ne saa ma yɛn. Nhyira nka wo din ɛwɔ Yesu din mu nti. Amen. Yɛnua baa Doris oduro so ɛka mu na ɔno so ɔda Nyame ase sɛ Nyame de afe aka ne ba Kofi Kwatin ho ama yɛn. Amen. Happy Sabbath, Church. May we all rise for the scripture reading. Today's scripture reading will be taken from the book of Acts, chapter 1, verse 8, and it says, "But you will receive power when the Holy Spirit has come on you, and you will be my witness in Jerusalem, in all of Judah, and Samaria, and to the ends of the earth." Amen.
Amen. Amen. Rade obedi yanchin kakra odi embedu fie. Inshranka onyamedin da. Sede di kam de ma onyankopon a yenkokra no. Ne ho mobro mu. Wamaya kwanya ama yetumi abehia nenim. Ayi yenka ne din da. Di hom de ma osofo ne mpanimfo omo yenhihye no. Ene wo mama me kwan. Amemra na me ne nyamema emeche onyankopon asem. Inshranka omo da. Di ho ma personal ministries department onyame nhyira mo papa. Onhihye papa amaye aye leader Sister Ophelia nyame nhyira papa. Enyina hwa de ato no nyina mu no ompa ba da so gina mu akoni abadie mu nyame nhyira one naboafo pene kwaku brenya na me a yebo ne chidom na fe ye elder otayechi onyame nhyira obibiara. Anyum tikwa hodo nyina amaya de papa nyame nhyira mo. Children's choir, youth choir, and then the church choir. Nyame nhyira mo papa. Amcho mama emompaye. Ayinka unyame ayenkwa wo ayo fe and then so homeda fefe be ma yenkwan na tumi ahia wanim ne ati ho nsem na no wachi no wahira yen ayinka wakwanya de amaye o Jesus Christ dimunti amen. Ye nyina yenim impact 2025 and Pentecost 2025 yewo mu yi no 7-day Adventist worldwide I didn't say kwa bonten na akodi Kristo Yesu ho adanse ne atwe doma sabre mu hia se muti Nyankopon asem de won aba Kristo Yesu enchen eno mu na Philadelphia Ghana SZ Church yenso yenya akwanya ye di programs ahodo agu kwan mu ne nyina abotae ne se ebenya Nyankopon ho oden na yetumi etu anamon wo akokoduro mu a yemfere ho a hu bia enka ho etumde akwaje akra abre onyankopon na ye nyina enim se dwumadie no ekoso mefa akwanya so na mede asedama adofo a omode mu ahye dwumadie mu in fact my ade papa onyame onka mo hoda my ade se mutimi mode mo bre ma ho odin nim se 5:30 sorry enye easy and 5 o'clock sorry enye easy nanso matumu asi ode mo ahye dwumadie mu onyame onhyira moda. Said ye ba yo fa se kenkan mai nana nyame nhyira pa na on de akosua okay nyame nhyira papa kenkan se hwehwem a okenkan ede mai ye no kwase ma kinye bia ni ho se betumi atu anamon akoka Nyankopon asem a yenye judgmental betumi atu anamon akoka Nyankopon asem a hu bia ni mu ise Nyankopon konkon okan ho to wase ho konkon nya ba yenso a making kind amplify Bible no or say but you will receive power and ability when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses to tell people about me, both in Jerusalem and in all Judea and Samaria and even to the ends of the earth. Amen. And it is a bit me to an among near to make a Nyankopon sem year. You say Nyankopon a kaya because obianem be adwen say akraje adwuma no enya dia very simple because obia ye kɔ ne nkyɛn bia o unique I hear different strategy I betim de akɔka Nyankopon asɛm no a enkwa wom no de akyerɛ no ɛno nti ehia sɛ honkonkron odi anim na honkonkron betimi aba yɛn brɛ mu obetimi aba yɛn koma mu abɛhyɛ yɛn den ahyɛ ma ame tu anamo aboduro mu a bibi wɔ hɔ a ɔsɛ me no yeye enti yɛhwɛ mfuni a yɛhu ya de nempenifo de maame say yenka ho asem na yini ho nkomo tietietie no achi abom paye no was it create space for the Holy Spirit. So when we think about our heart as this big hall that we see here, do you think it's possible to put something in this hall? It's not possible because it's already full. Ho I am adada enti se yenkoma mu I am ase yi a ebeye de na nkonkron obetumi abamu yankuma yi etise ho ya yehuni bone suhudu nyina bi ayemu ma honkonkron be den watumi abam and it was in creative space and I say adwen say you define this phrase create space
in every form or shape. On me say benya some keywords be Say see a creative space on this line. Obi ama one keyword. You see a creative space. One keyword ben if you say EBPM. Looking at this whole why am I? You see a creative space and then remove. Thank you. Remove. But you be wipe away. Clear. And then the answer is simple. The definition is simple. See, you be nyankopon konkrono ama etumi abetena ye nkoma mu na aboa me etu anamo ye dia ene ye nkoma mu o se clear enema biara bonisu biara a intimi wo kame ho konkrono efri ho eno na konkrono ebe na ni so se oba betena ye nkoma mu we ye ntimi mfia ho ne nye nti onyankopon omoa ye nda. Acho mam the next slide. Eno nti die edikamfo no woyo yenie. Or the my Acts 2:1. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. The outpouring of the Holy Spirit, no, amasakwa. Eye bibi wo ha omo yeye ansa na wonkonkono etumi aba won so. We kire me ne omienu se ehonkambo mu hia e man yie as Christians. We say Christo Yesu oja ne suafo no ho no. Omo anyen kambo mu a anka wonkonkono entimi e ma won so. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Ntimi bi say ya na nyame mehia, ya ho bomode de ho hyem ana abri nyina wo ye ho frim. Nkambo mu hia ma me ne yie ebra ye ya ahoboa ape nyankopon tumi ade akoka na semi. Terade omo aye sada. Ye koyenim. And internet na me dwendwen bibi ho wi. O say it didn't start with a show. Hon kronkron a so nyankopon ni se obehwie agu edinkamfo no so no. It didn't start with a show. It didn't start like having a movie on a disc and putting it in a machine with the press of a button. The movie will begin to show for you to watch. It didn't happen that way. Bibi oh how mo ye yansa na hon kronkron e ba won so. And fiti prekope and to go on so. The Holy Spirit didn't just randomly show up on Pentecost. The atmosphere was prepared. They didn't just receive power, they created space. Amen. And when you say the any define it, you know, when you come to me by and so I just say creative space. Better than creative space. And for my union from here, no, or see a bomb free you mo. When you see who do be away you mo. Ye two and more coca, yango pansem atria crabao, and so bizarre one say, what's the my canon? I a 20% to Diana. Obedi no kra ma ho a wa nka obegya to me say osuban bebre wo ho a apam nipa bebre afri nyankopon fie ko aya wo ka oh me de me ka wi na afri mumu na we na ye den e bia won so na edidi wa nka enye wo de enti bra ye pre ahoden e de akọ abonten ko ka nyankopon asem afre do ma ba no o man hwe ensuban a ebetu nyame masunti dia a mo ba ha ensam pam mo emfa nko rade o ho ye moboda. Revival doesn't happen accidentally. It happens intentionally. It here calculated attempt. It here a vigorous plan. Say, yanka say, dear, who see on your share and brim, who say, ah, we all me brim with you, and who can overturn Makumua, and ye, Terade Boami, na ye free home, me. Any sadia, a radness of a boy. Amen. Ye queen him. The next slide, please. I feel what it means. Say creative space cry akumama. Send a passage. Spiritual atmosphere precedes spiritual outpouring. Enema ebe no, eno na ebe attractive won konkronama abaye nkumamu. See the yanka say bra si ho, eye de epe bia ye nema enso won konkroni say obeba yankumamu a, and we shouldn't expect the Holy Spirit. They had been in prayer. Nti bra wo twen nyankopon konkron say beba wo nchen, maybe saw and pray to do send a bompai a day. You know, be one bompai 5 times a day. Obe bompai na wakoda. Obe bompai na wenye diane. And no crowd be over we.
ɛno nti sɛ yɛpɛ Nyankopɔn ho kronkron abɛhyɛ den ahyɛ yɛn mma deɛ a ɔwɔ sɛ yɛyɛ mpaebɔfoɔ fi sɛ titifoɔ no anaa adikanfoɔ no wɔnyɛ saa. Awurade mmɔ yɛn daa. Confession, they confess their sins. Sɛ dem di ka kan no ɛyɛ mfomso a moma yɛnyɛ ntom obi ponte to us a moma yɛnyɛ ntom. We shouldn't try to justify all the time. Yɛnyɛ bɔne da ɛde ɛnyɛ mfomso da. Yɛ mfomso bi a yɛbɛka bi a obi bɛka yi atɛn biara yɛwɔ ano yie ɛba saa deɛ a nkronkron no ɔntena yɛ kumam. Onyankopɔn ɔhu yɛ mmɔbɔ daa. Unity ɔyɛ nkabɔ mu ntitimdie biara ama metim maka biara ama ana metim maka biara ana any offenses against each other no they try to forgive themselves. Ehia pa nkabom die ama yɛnhu Nyankopɔn tumi nti Awurade mmoa ne ntimi nkabom daa. Afei mu kenka Onyankopɔn asɛm. You read the scripture. Obefa Bible a na oba sorry weekly. Onyankopɔn akoa Onyankopɔn afuna. Ɛnyɛ sɛ yɛsua quotation de agu yɛtirim kɛkɛ na de akɔ challenge obi, but ɛsombo na yɛ pii nso sɛ Kristo ni de ɛnyɛ kra yɛbisa sɛ yi quotation bɛ sɛ numa ɔsɛ otumi yi sɛ ɛno Yesu kra ɔsɛfo no sɔ no hwɛ no kɔtu yi sɛ yɛatwerɛ sɛ nti ɛho bɛhia ma me ne wo sɛ nso ɔbɛkenka Nyankopɔn sɛ Awurade ɔmmɔ yɛn daa. The environment became saturated with expectancy. Sɛ yɛyɛ wei a ɛna yɛakoma mu no ɛhɔ bɛyɛ fine na ɛbɛsɛ Onyankopɔn ani ɛbɛsɛ ɔnkronkron n'ani sɛ ɔbɛba yɛn nkyɛn. Awurade ɔnom yɛ daa. Nti nneɛma mmiɛnsa a yɛka ho asɛm in trying to create space no. Number 2 nie. Physical position matters. Ehia pa nyame mehyia bia sɛ nyɛ bibia woyɛ ho hwea enye yi a ehia sɛ won so de ho hyɛ mu bi. In one place shows that they prioritize being together without distractions or excuses. Oma yɛ mfansem nyi ho ano sɛ dem di kankan enya de a yɛ ho hwea enye yi dia wo modern sɛ wodon so wo ho bɛhyɛ ne mu bi ne nhyira nyame ɛto agu ne maso no ana ho de Nyankopɔn ɛde ma ne ma no wonso onsa bɛka bi. So nyame ebisa wo say where are you when God moves? Ɛhen na ya wo ɛbra Nyankopɔn ho mmɔbɔ sɛ ɔde ne nhyira ɛbrɛ wo no. Ɛhen na ya wo ɛbra Nyankopɔn ana nkonkon aso n'ani sɛ oba bɛ gye de ayɛ wo akoma mu ana ɔbɛhyɛ ne wakoma mu na wahyɛ wo de ahyɛ wo mammo atu ano. Ɛhen na ya wo. Are you positioned or preoccupied? Na why crowd wo twan wo nkonkon no ana sɛ ɔbɛba na why so busy yɛ de opɛ. Aya na why crowd wo twan wo nkonkon no ana sɛ ɔbɛba na wo biae bi a ɔba wo nkyɛn a enye yi. Awurade ohu yɛ mɔbɔdaa. Yɛkɔ yɛ nim. Mental and emotional availability. Ebetumi a wo ha. Ebetumi abanyame fie. Ebetumi de ɛho ahyɛ nyame ma a wahyia mu. Wabra dwumade bi ɛkɔ. Physically we can be present, but mentally we may be absent. We may be far from that place. Ɛho hia pa. Sɛ nyame mahyia a moma yɛn focus with 100% attention. Emma enkoba se bibi kɔso ne adwene wɔ baabi. Dwumade bi kɔso ne adwene wɔ baabi. Ɛba saa de a Nyankopɔn nkonkron de hyɛ ma enye yi. They cleared their emotional baggage, so there was no room for offense, ego, or fear. Kunsun we see bia na hyehyɛ wo mu no omo yi ne nyina firi hɔ. Ɛno nti na ɛkwan ni hɔ sɛ ɔbɔnsam bɛbɔ awura mu. Ɛde we ayɛ mbɔne nti mekɔkae anaase ɔba bɛwura mu na akɔka kasa bia ɛbɛto obi sintu dia na afei ya wi abɛka sɛ na we kra we kaka meka yi na ɛyɛ den no sɛ yɛtwe adwene nyinaa yɛnkoma nyinaa ɛde si Nyankopɔn dwumadi a ɛkɔ so a ɛno ɛna ɛbɛboa yɛ ɛna mesene wo me kronkyɛ wo saa adwene no saa suban no ɛmma yɛ mu na afei ehu a amwae ɛma yɛntumi ana ɛmma yɛn kwa me yɛntumi ntu ana mɔnkɔka Nyankopɔn asɛm no ɛno nso ɛbɛfiri yɛ mu. Awurade ɔnom yɛ daa. The Holy Spirit doesn't force himself in. He fills the surrounded space. Hon konkon on hyɛ no ho ɛma wakoma mu. This is where crowd man. Asɛfo no de ɔmpɛ yi ɔpɛ asɛ nti abrɛ ne abɛ nyinaa. De ɛbɛyɛ a ɛma hon konkon ɛma yɛ nkyɛn ɛno
no de beso yenhwe ade ma ya hoden oba yetimi adi ne so amen afei o ma practical illustration bi wa was imagine trying to pour water in a cup. No matter how fresh the water, if the cup is already full, nothing new comes in. God cannot pour out his spirit unless you first pour out the garbage. Amen. If I say, well, container be work in so woman, and I cup be in so woman. As I soon I feel. Now, what I need to say, the fresh water is a gumu. So imagine, say, when you feed dirty water and free man, to the fresh one, guma, obey who difference and ye. See, the Yankopon catch me, no, say, well, go nature quine, dear, and who be here, mamma, no. Say, Bonnie, so do beera away, mono, or be any dear. Your mamma didn't need free a cumum, the bassa dear, a besso on concone, the befata, Yankopon so at the bedroom, rather more inside. Relevance for young adults. I am pimpy will share, yes, to me, money, your more friendly young adults here, and a yaya, some cacra. You told me, Yana, sister part to a timid chan will try and not may you for more. Anyhow. Yana, oftentimes it's like somebody question, it's for the adults, as when they found more. It's rare, they say, on share youth adult and young adults in youth. On show ma na jumadi bia ekoso bia na awrade nkuto makom no mto empom ntumi shembi amen. As many want God to fill them while they stay in life and at church distracted, bitter or busy on social media. So mon nyina nyamsen kan jumadi mudi mo akutine bi mon suku mo nyuma mo mudi mo akutine bi eno nti bra mo nso mo twen Nyankopɔn konkon yi no. Se mo benya me fie na manfo so manfa madwene makoma nyina enni de ekoso bi achi a me ye sure say onkonkron man sabeka mo yenhwe ni ti mo frɛ nyame mo awonda. So obi kan I say this world can be very tempting. So for the youth, friends around you can be very tempting. You can go out, you can have your birthday parties, you can drink, but do all this with God, because we are not here for ourselves. We are here for somebody. And who is he? The Lord Jesus Christ. Never do what pleases you, but do what pleases God. Amen. I feel like making room may also mean letting go of relationships that pull you from Christ. So I want to ask you, what kind of relationship do you find yourself in now? Is it something that draws you closer to God, or is it something that draws you out of God? Adam for a etwa ben Christo, and I Adam for a pamo a free Christo in chain. Habits that numb your hunger for God. What habit have you cultivated for yourself now? Is it something that is killing your feeling for God's for God's word? Or is it something that making you feel to come to God, listen to his word, read his word, pray all the time? What kind of habit have you cultivated right now? Is it that kind of habit? I know. Oh, my baby can't cry. Is that a habit? I want you to phone to mana. Ebasadia. Noise that drowns out his voice. And you remember we come young adults and uncle. I come in Christoni. Our Yankopon home, O train Yankopon in him, O train Yankopon, Conquest about show man with you and a mark can ask him. And you remember a witty. A Nuamah ya a chum home ben Yankopon, and I Nuamah a chum I didn't see before us. A radio home mobada. And then Cassan chippy, said a mechanic, and Piboca home, and went tea, and check cry a day. Every year. I feel betray a choir, a fascinating creative space, and I am making room for the Holy Spirit to come into our life. They didn't I say you should set an intentional distraction-free prayer time each day.
You say had a very busy. Obi na kan o say be pay sika o ya media agro ha. Nanso si ejidi se dabi daku be me na o ye be kan nsa agu ye bo. Na nyamsenka dwumadie no ye botaa ne se ye betia awini souls nanso enyankonta do so onyankopon animu a ene na ho behia se be yi brebi esi wo every day ye de abom paye ne basa de a yakomom be fan basa de a ye be hu yemfom so ne ye jai basa de a mfonso mimpa afoforo aye de atia no ye betumi agye mu ne be so honkonkon ani so be ba yenkomom rade mo ayenda. Create a worship playlist to fill your mind with God's presence. And unto whom be here pa say mdi ka bisa on say nyoma utie no or effect on your soul. And unto whom be here so Christo ni bra wo twen Yankopon konkon animu no. Obehye nyom a ebeboa ma Kenya honhom. Obehye nyom a ebeboa ma honhom apagya akọ Yankopon nchen. Na watie ne da ne da. Awe sa de a ebeboa ma akoma mu aye fine ebasa de a ebeso Yankopon ani se ode no hon konkon so abedomo rade omo ayenda. It was 10 of screens 30 minutes before prayer and use the time to prepare your mind. Oftentimes they answer ebre so and I buy nkum se be bompa ya hwa na ye koyin kutudwenim o se betumi a ana ne yimu pa no. Whatever screens you have, whether television, your laptop, your phone, bibia turning off 30 minutes. Na ni Nyankopon ni nkuta ho wakoma mu wadwenem kra ansa na wakonko tudwenem won paibom na wo ye ne sade a ansa na wonkonko tudwenem kra na wakoma na afredu Nyankopon nchen dada rade omo aye da. Take time to fast from things not just food that compete your focus. Enema wa wonim se ejeobre enema wa wonim se distractive enema wa wonim se yi wadwene no koma efri Nyankopon asem so no me ye mombodin se betwe ho afri ho ye nhye ho yaw se enye saade no ade bi wa onim se wa anka ho kra wuntumi obi kodware an phone eda ha otene ne za eka so ade bi a wa onim se enka ho obrama you can feel that you are losing something. That's what the word of God is telling us. Put away all those things. Don't fast only from food. Fast from those things. Now what you fi sa na mani nyina ho na wa nkasa ma ho bre na focus on Nyankopon asem o kenkan Nyankopon asem ana say o meditate o akoma mu na wadwene mu a ansa na nkonko tudwanem no kra no na so Nyankopon ni say o ne nkonko bebre o Nyankopon o mo ayenda. Physically prepare your space, your room, your car, your heart. Obi a yen nso ehun behia so be prepare ho yi so for the bia no advice yen say yenyi ba bi ba ko nsi o yen fie mu a ye de ho be yen pa ebo bia e be boa yen pa enye ho nko o ka mu so betimi aye ho kama wa environment ni say why is so mess up wa onim say o kunko to yen mu kra nya de a wan ka say hu say ho no betimi ahye wo ma enti hu behia yen fie mu ye ka mu na afi di mu pa o yen koma mu fi say o prepare o fie prepare o ka mu nyina na wakoma na nkasa na kronkron o betene mu no wan prepare mu de a enuanom na onye hwe terade onom ayenda de yatie nie de nyame ode ama me no ni ye ba abebom pae ntiemos enyom na yedi yeto ye no ho kwankyere fo pa no ye beto first and then the last stanzas and then which no ya bom pae empae bo no 5 prayer points ebebo na de akọ onyankopon anim onyame a ode no ho makwa no enim se ya ho de ntumi esere no a obahu emobo ode adom ye yetumi atu anamon ewa boduro mu ya akotwe akra abre no na nam so yenso yenkonta bedo so onyame anim na osoro bom na asase giso a me no ye nya yeraba onyame onom ye da. Kwankyere fo pa che obi anto bi ye tono pa bo kwan so boko ne no achi na hye pa bo na se
Amen. Rade onwa bedi enchi kakra ede edofie. Di hama me ne wan se betena ne nase akopem ewieye. Enti empabo a edi nkan no. Also pray the Holy Spirit to prepare our heart to be his dwelling place. Say them di kaka yene ahodin to me nyo. Ti e bom paye. Rade no a ana hon konkon no a onhu ye mobo na onsisi ye nkoma mu na o mefa ho enya ne tenabea. De honhom kam no obetumi aba na obebɔ mpae amaye. Obiara honhom kan no obetumi aba na obebɔ mpae amaye. My mo empire. Yet I was Yame Tumfo Bambo Hesupa Odi Esha Yenti. And a yen ye side as well when him. I said that a ye encountered da. And an opay unam wakwaso edi one sem amayen. Se I was a creative space. Now Yankupon Obetina Yankumamu. I was a creative space. Na Yamehon Concron Obediamu. Now for over fire nipeduano no mum. Now Odiania wu Yame ope. Ye moody, the name of a brave Ashishema. And untino Unyame home Obetina mua. And ye. And until yes, ye straw sent Babwine. Amen. Yaya ho de yentimi ye. And until ye straw said boy. Amen. Na my ahoden, na my yokodro, my endurance, Amen. my optimism, Amen. my ahoden a yebetimi na yedi adi obonsam na daso. Amen. Na yetimi ohonhom no atima betena yemu. Amen. We na yesre sefabdom yen o Yesu din munti. Amen. Amen. Emos nyame shirapa. The second prayer point, ask God to remove the noise and clutter in our heart or in our souls. Dede bebre. Enema bebre. Asitine mo how we are bebre senia benedie die ekoso enesi china sei. Woni mini nyina a hye yen kra so ama. Ehonhom na botoa ma ye se ye nyimpo ni se Nyankopon tumi wo ho. Ye bom pae. Ye be sere Nyankopon se onyi sa na mane emfiri enso. Ewom aha no beba mane beba asitene mu hawo asitene mu dadwene wo ho. Nanso se ye twen adwene se Nyankopon so a eno na ne tumi ne bitumi adedi amaye. Enti ofoforo beba be bom pae man. Ask God to remove the noise and clutter in our souls. The home come na bit me aba abebom pae mai. Achom my mom pie. And I am me da was say. Amen. Wodoyen dodo. Na wodwene ye ho adwen pa. Correct. Ti de bia wo pese wo siesie ema wo ho. Ti da was say wahye embo se wo ma won konkron no abaye nso. Correct. Se ye bisa nti mra wakaye ya yabo ho mpaye you have to afra ho konkron yi. Yesra wo se ye mu de enam ne ekoso wo wiase dede ni nnomenti ama efikura no konkron no ba onya tenabio. Correct. Every say ya ma ehu edi yen kan. Nyoma bebre na aye choked ewe yen so mu yen akome mu. Be would kokra wuba wunye baby ntina because everywhere is clouded. Correct. But where radia wo to me a wutumi yi se nyoma nyina efi abra bom na obetinum yes ra ye jaye homa. Amen. Come into our soul, come Amen. into our hearts and uproot everything that has been stuck, Amen. choked, clouded, and stagnant, so that we radu betumi atena yemu yeda wase wo Yesu din mu. Amen. Amen. Onyame shira Sister Lydia. The third prayer point, intercede for God to teach us to wait with expectation, not frustration. Oftentimes, say obisade bi
da yankoma so na emma ye a ye nyina ye nipa do ba bia na ya paaba na ye mpo ama ye no apa atia onyankopɔn anu nti bra ye twen onyame anim ni ye bɔ mpaye asererade omoaye na onkyerɛkyerɛ yɛn na yɛntumi ntwɛn wɔ anidaso pamu na mmom nya hunu mu a bɛme akeka nsɛm mpo ama ebi atia onyankopɔn deɛ honhom kam no ɔmɛbɔ saa mpaye no ɛma yɛn bisa sɛ yɛtwɛn na yɛntumi antwɛn wɔ anidaso pamu a bɛka asɛm bi a bɛsan de haw mpo atumi de abrɛ yɛn Pamucho my sorry name on pie. Homedera a rain so my da was say, Amen. One wakwa so a day amayen. Rade a yampa a tom rebinas a year train were rade. Ama wa by a brabuma, a yana yet tin mayen. Inti a toda a yana ye who say, a yajidi for nenso sono, and yama e baya quemono. San say a so chain yentino, a toda yentimi in your train a mount. Inti an area that was a say we attain our home. Amen. What the room when you mobo me uncle pon. Na ya when here bremuno erade my intimi and train with da. Amen. Adumra wonkuto na ye show. Inti ya huchre bremuno erade and my yen can't ebusu sembi na emfa wa how my yen so. My intimi fa any J and opepa and train. Ewo ebra impo. Wose yenko ni yenko ka wonsemi no Amen. o haw ne amane ebeba ya kwan so na se eba na se yetimi twen won na se yedi akoma nyina ama wa ewie ye bre no erade wankasa obehye hwan munyam wo ya brabom eno ti ni ayeso nse mayen yokodro honhom maye abotre honhom na yentimi enya enidaso ebra wo haw aba no na yentimi nyina ma na se ye yesa na se wo ba ye nye firi moto we na ye hwehwe we na ye bisa wa wie we na ye kra kondo dombo ana ye sa mayen ye bisa we odoba ne di mu nti amen. Amen. I mean, sure, Sister Doris. The fourth prayer point, and I ask God to help us prioritize spiritual space over social pressure. As it's na mu da dwene ne ma pi yi adwene free honhom de no so. Enti ye bom pae. Asere say omoaye na yenya akoma ne adwene ne nsusu a ebema ye hu se honhom mu de no mom ehia chen honam mu de no. Bills ne doso. Nanso se yetwe adwene si Nyankopɔn so a no na honhom no ewura ye mu abe ye mu adwuma. Tina the fourth point no obi abebom pae ma no asere say omoaye ne ntumi ma honhom mu de no ana say create space spiritually. Ana yeyi suban ne newe a ebeboa ma nkonkon aba yen so no eno mom ebehia yen a chen wiase enema no. Fourth prayer point no obe emebo sa empire no mai. Ma yemompaye osro hine eja ewie aseda ayeye enka udin da. Amen. Eda was se rade una mwadom so abra Yesu Kristo efri asase so ekwo wanya yakwa promise yen se obema ne ho kronkron no aba na abe support yen se be ya adwumadi esronko apapa wo de ahye yen sa yebetime aye aseda ne ayeye enka udin da. Amen. Osefo no nim se ontimi nsi ekwan de biara da ne mum de obeye ne se obefa other means nso se beye a empo yentimi concentrate na yentimi nsisi ye ho emfa entwen sa ho kronkron Awurade ode adom yen enu nti ode atete ne ohaw pi e de agu yen so se beya empo yebenya kwan na yetimi enu wadi nkita ho yebenya kwan na yesiesie ho se beya ho kronkron no betimi pour into us no osefo no e the distractions ahodo bebre e ba ya kwan mu Awurade hu ye mmobo na boa ye yentimi ndi so nkunim da. Amen. Na yentimi enyi ya adwen nyina emfiri wiase afefe wiase akono ne niema bebre a ekoso a emmoa ye kwan bia so se beya papa ye betimi
I prepare in such a way, say a rade, which you home croncono and sua. A bit me at night, when I answer ye, Juma, I showed in croncono and munyam. Amen. A year that was it, so now what dum snow tea and pibo in himself by ye am I, now be boy and yet made your town for no so and kunim. Ye be so way with Jesus Christ, demo. Amen. Amen. Yeah, Mishra, just ask. The last prayer point, ask the Holy Spirit to come into every individual nuclear family and the church as we make room for him. Yamon Pai, Nansera on Gronkrono. Said it here, only a mobo. Now, Noah, Uncle Nema, and Fatem Free and Kumam. Monsieur Musiamu, Ancrancre, Nafi, a sorry busan, so Omra, or Matana in I Kumam, not into me, into an amount, and quatching a cram reno. Oh, home, oh, home, na ye, ya, me, home, cron, no. Oh, home, yes, my home, no, oh, home, no, nebe wama, Yesu, oh, home, no, nebe wama, Yedina shadisu, oh, quenchirefu, oh, rechichifu, oh, chijinafu, no wahi, aquentu imu, yehia, oh, home, no, yeah. Pamucho, Mama Ingina, sorry. I am on pie. Ye Yankopon near Bankes, or mother was sick. Amen. O Pestel J. and Quenty. A brandy pie boneno, one she and bonnet, and yasa. Name on brow, corno share, but stay. Over my home, croncorno, abene and atna. No cre was my home, no amanaya abayen so. Amen. Nancy, any penty. Near my bebre, or wha, edgy as a beboa. Am I into me fire hunina, Emma Warner home, croncorno abetna yemo. Enti anopewie wo ma hejina wenim. Yanso ye pesi nyankwa. Enti na da bia ye di wenim ahyeni free. Nanso ye kwane ye ba nyina mo no. Se ye mbie yakoma mu enyi bibia ewoye mu a esi ye ne onyankopɔn ntem kwan a entumi ma honhom kronkron no ema ye nso. Ti Awurade esro ewie hu ye mobɔ. Amen. Hu ye mobɔ sa ankorankore. Hu ye mobɔ se asafo. Hu ye mobɔ se ɔman mu nyina na yentumi mfa ye ho ema wo kra. Ye mie ya dwene mu, ye mie ya koma mu. Yenyi bibia eye fi a ebema esi ye ne wontem kwan no emfiri ye mu na wonyame watena ye mu na ne ye adwuma na nkwa a wopese wode ma ye no yenya yeda wase ewie mobrohomfo se watie yen na abaye ne sa ewo ye Awurade ne agye nkwapa Kristo Yesu din mu nti amen. Amen. Mami se wanyame shapa. Yede empire bono abewie. Inti asemi yo. The Holy Spirit come into a prepared place. If you want Pentecost power, you need an upper room posture. Clean it, open it, welcome him in. Amen.
sɛ pɛ sɛ Honhom Kronkron ba yɛn berɛ mu deɛ a ne nyinaa na waka kyerɛ yɛn. Awurade ɔma yɛn ahoɔden a yɛbɛtumi yɛkle ne yɛn koma mu na asɔ Honhom Kronkron ani sɛ ɔbɛba yɛn nkyɛn. Awurade nom na ɔma yɛn daa n'adom nti. Amen. Ɛberɛ a yɛde som nyinaa bɛwie, yɛmɛfrɛ Elder Alex sɛ ɔwɔ ha a ɔni ha a Elder Enoch ɔbɛba na ɔbɛbɔ mpa yɛhyira ɔsom nyinaa so ama yɛn. Na mepɛ sɛ mekae Elder Bofa in a special way. Sɛ yɛda so wotwɛn Awurade anim. Ɔmo yɛn nyinaa yɛmfa yɛgyidie ɔmo nyɛ baako. Yɛmfa ntae mpaebɔ a Elder Enoch ɛbɔ bɔ yɛakyi. Na yɛbɛhu Nyankopɔn tumi. Ɛnim sɛ Awurade bɛkasa Elder Bofa ho. Pacho, you best sorry. Yanyankopɔn ɛne wɔ yɛ kwankyerɛfoɔ pa yɛ ahohiamɔboafoɔ na nyame ɛnɛ awie yi wo ma yɛda wase bebree yɛda wase ɛwɔ nsɛm a ɔnam ɔba Isaac Nuamah so ɛde ama yɛn yɛda wase sɛ woboa yɛn ama yɛatumi anya Honhom Kronkron no yɛda wase sɛ wokyerɛkyerɛ yɛn yɛda wase homeda wura sɛ ɛnɛ awie soso wayɛ crowd wayɛ ready sɛ wobɛhyira yɛn na wahwie Honhom Kronkron no ne wo nhyira no agu yɛn so yɛnim yie sɛ wobɛyɛ ne saa ama yɛn saa mmerɛ yi a yɛbɔ mpaeɛ yi a wohyira yɛn yi ɛne yɛkae yɛ papa Agya Bofa nyame woyɛ mpaebɔ tiefoɔ bebree ɛna wakyerɛ yɛn sɛ yɛnnya mpaebɔ da wɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛnkwaa na yɛn hold on to yɛ 100% the senti yɛgu so yɛmfa 70 ma w'anim yɛboa sɛ boa yɛn kɔpem sɛ wobɛboa yɛn no yɛnnya yɛbɔ da yɛwɛnda soɔ ne awerɛhyɛmu wɔ mu sɛ wotim biribiara yɛ homeda yi a woyɛ nsa no adwuma ne nsɛnkyerɛnne ahodoɔ no yɛserɛ asafo yi susu hemmɔbɔ na hu Agya Bofa mmɔbɔ yɛne no nyinaa ɛyɛ baako nti hemmɔbɔ ɔdɛɛfoɔ ɛmeɛ no nyɛ yɛn ya ɛmeɛ no mu nwo ase ɔkwan biara so ɛma ne mma sɛ yɛhyia a yɛbɔ mpa yɛbɔ wo din no yɛnhunu wo tumi ne wo kɛseyɛ wowɔ tumi nti yɛserɛ sɛ yɛnte wo tumi nka ɛnɛ awie yi ɔkra biara a ɔwɔ hanom biribi biara a ɛda obiara koma poro so deɛ ɔresu ho deɛ wontumi koraa nka ho asɛm no onyame wo nim yɛbɔ mpa yɛ sɛ bɔwura koma ne adwene mu bɔwura yɛ mu na yɛ ne nyinaa ma yɛ na yɛbɛda wase dodo nhyira nka wo din ɛna awie yi wo Yesu Kristo din mu nti amen
ayinka onyame ayen kwankura wo. Amen. Ayo fe ayo ni so se yen a ye te sei obehu ye mobo. Yes. Na wode wadwuma se asoma yen. Urade betimi age penense ebe kwa a je se won konkon hye ma hye yen den. Amen. Ti breni ye mpaebo ni yade se die ni se fa won konkon hye ma ma ya hoden ma ya nyansa ma ya kokoduro na etimi de atwa na mo na ohun ye mobo adom ye da chi a osoro bebom na asase beje so no ye mpaebo ni ebisa die ni ye wo Jesus Christ is going to amen. Amen.